Ɛba saa. Wei ɛbɛyɛ adesua deɛ de ama aban yi anaa? Ɛnyɛ aban wei nko ara, ɛyɛ aban biara a ɛwɔ hɔ. Ɛne sɛ Africa ha no, yɛhu broni biara sɛ sɛbi ɔnim nyansa. Nti the moment a ɔbɛba no, sɛ woyɛ MP koraa na ɔne wo di nkɔmmɔ a, it seems ne nsɛm a ɔbɛka biara no, ɛyɛ the right thing. Aborɔfo no ahu sɛ when they come down here a, we yɛn mpanimfoɔ no, most of them are corrupt. So they can influence them. By influence them no, ebia no wabɛfa me wɔ me nua Ɔfaata adamfoɔ, ɔyɛ MP. Through Ɔfaata no, na wahu mpanimfoɔ baako mmienu bi a ɛfiri hɔ kɔ no, ebia otumi frɛ wɔn ne wɔn di nkɔmmɔ nti ofii sɛ wɔyɛ superior. Like deɛ yɛn nua Aisha Anwan ɛbɛ ne nam ha yɛ yei. Onya mpanimfoɔ bi a sɛbio na otumi ne wɔn deda. Nti na ofii sɛ Ghana nyinaa yɛ ne deɛ nti wobɛpam no koraa na ɔte wɔn anim because na ɔwɔ nsa bi kuta no. Ɛno na ɛyɛ sɛ aban bi, ɛnyɛ aban wei nko ara. Yɛnhu ne sɛ sɛbi yɛ so no, abibifoɔ Nyankopɔn maa yɛ adwene. Ɛnti na na mebisa sɛ, ɛnyɛ saa case yi a ɛbaeɛ a, who was Alistair Matthias? Ɛhefa na na wonim no? Ɛyɛ report yi a ɛbaeɛ yi a Al Jazeera kɔyi yie a Al Jazeera sɛ sɛ ɔne na ɛbɛyɛɛ saa investigative ɛyi no, undercover journalism yɛde brɛ wɔn. Ɛna Al Jazeera foɔ so anto wɔn bo, ɛna wɔn maa so apan. Ɛsɛ $100 million bi a ayɛ a na ɛbɛ mu koraa no, wɔne ɔman panyin na ɛkyɛ. Wokɔ Ethiopia so so a, the same thing wɔyɛ no wɔ hɔ. Ɛna kyerɛ sɛ nsɛm no ɔrekeka bom bebree. Nti yɛbɛsrɛ ɛsɛ yɛn mpanimfoɔ no a wɔwɔ soɔ no, sɛbe ɛnyɛ broni nko na Nyankopɔn maa no adwene. Even when you want to talk. Nti are you saying sɛ wɔn hyia aborɔfo no so wɔn kasa dodo anaa? Ɛyɛ saa. Bosom. Ɛnyɛ papa. Bible yi nso sɛ yɛdi aduaba no wie a. Adwene sɛ wɔreyɛ correction a, court no wɔn bɛhyia wɔn wɔ hɔ. And the president ɛyi no, president ɛyi no, yɛfrɛ no sɛ consultant or lawyer no, ɛkɔ ɛyi no, abɛka Esuman no. Ɔno nso so no gyina ne nan so. Ɛsɛ nsɛm a yɛka wɔn de report no mu nyinaa Na kyerɛ sɛ aban ma yɛate aseɛ sɛ akakabensɛm a Al Jazeera foɔ yɛ no, wɔn bo nye so. Wobɛhyia no court. Wɔbɛhyia no court. So they should sit up. Nti wɔn sit up no, na yɛ so yɛreka akyerɛ yɛn mpanimfoɔ no a wɔwɔ soɔ sɛdeɛ na wɔbisa me no sɛ, sɛ broni firi n'abanɔne na ɔba, no matter ne colour, sɛdeɛ ɔsi teɛ biara no, yɛnhu no sɛ adwene a ɛda ne tirim no biara na Nyankopɔn de maa yɛn. Just the colour ɛna ɛsesa. When you want to talk about the best physicians, best technology ɛne ɛyɛ, ɛyɛ blacks. Yɛn nyinaa wɔ ha na yɛse yɛ yɛ papa a nanse a ɔde saa ayi yi baa yɛ Professor Frimpong Kwabena Boateng. Frimpong Boateng. Open heart surgery, the first black a ɔyɛɛ bi nti ɔno no ɔnyɛ nipa. Ɔyɛ nipa. Wote aseɛ? Nso koraa yɛmmu no. Nti yɛn no na we have to sit up ayɛ sɛ yɛn mu yɛ biribiara. Ɛne yɛn nnuane nnie mu paa aduanaba wokɔkɔ akɔtena fie bi mu na wokɔ akɔtwi ayi yɛfrɛ no sɛ wode mɔmɔne akɔto gya mu. Yɛbɛka kyerɛ no sɛ ah ma papa yi ɔno nko ara na ɛhia. Bɛ wohwɛ a saa nnoɔma no so na na ɛma yɛ ahoɔden. Yɛafa no sɛ biribi a ɛyɛ broni bi yɛ broni nti yɛn mpanimfoɔ no wɔhyia aborɔfo no a they should. Kasa no dɔɔso. Yes, limit the talks. Well, me sɛdeɛ woka yi sɛ mefoa wo so a I think sɛ wɔn koraa na ɛhyia aborɔfo no wɔn kyɛ yɛ secrecy o. Ɛnyɛ no na meka yi. Ɔho. Wɔn na ɛbɛkyerɛ and for all you know no sɛ yɛ NPP na ɛwɔ opposition a ɔpɛ sɛ sɛ NDC na ɛte so a ɔworɔ ne ho, ɔworɔ ne ho ntoma nyinaa ma yɛhu sɛ sei na wɔn teɛ. Sɛ wɔn koraa wɔyɛ skeleton. Nti sɛ ɛyɛ IMF na ɛreba abɛ nunu yɛ a, na sɛ ebi a sɛ NDC foɔ bɛka sɛ oh aban no sei ne sei ne sei ne sei na ɛteɛ, na wɔbɛkata nnoɔma ketewa bi, yɛn na yɛbɛkɔ akɔka akyerɛ wɔn sɛ wɔn boa, monkɔhwɛ ha, sei, sei ne yɛape yɛn ho ntoma nyinaa, yɛaworɔ yɛn ho nyinaa naked de akyerɛ wɔn. Sɛ ɛyɛ NPP so na ɛte so a, vis a vis na wei mu so yɛ. Nti aborɔfo no nim yɛ inside out than yɛn mpo ne yɛte ɔman no mu. Ɛɛ broni bi se hmm ɛɛ krataa biara ni Ghana ha a na yɛ certain embassy. Krataa biara ni hɔ a ɛbɛfiri office, court, even Supreme Court aba embassy hɔ wɔn gye di. You hear? Yɛ yɛ di supreme court adi asɛm no because deɛ ayɛ ho no sɛ. Krataa bia ni hɔ a ɛbɛba asɛ wode ba na wɔn yɛ ma wo a wɔn ara na fili sɛ. Ɛyɛ sɛ wɔn yɛ ma wo. Yɛ nyɛ ma no. Wate aseɛ. Na mmom nyɛ krataa no a wode aba hɔ nti, stamp a ɛsi soɔ Wɔn nim nti. sɛ ha no compromise no yɛ big sɛ yɛ compromise. Yɛ ara na yɛayɛ yɛn ho saa. Because wo a wo nua woka aka kyerɛ akyerɛ no sɛ judges no a wɔwɔ hɔ no wɔagye bribe. Asɛm na ɔmo bu yɛ ɛnyɛ papa. Yɛte ɔman mu, yɛ judges akɛse, yɛtumi support ɔmo nyinaa, but asɛm no kɔ na sɛ ɛkɔma ɔno no deɛ a, ɔsɛ judges no yɛ papa. Ɛyɛ. Nti dabɛn ɛne yɛn ankasa yɛbɛgye yɛn ho adi sɛ as an Africans, sɛ yɛn ankasa, sɛdeɛ Kwame Nkrumah kan sɛ the African is capable of doing his own things, dabɛn ne yɛbɛgye saa de no atom na yɛbɛnya biribi te sɛ ayi Alistair Matthias mo papa bi a nansɛ ɔnam social media ɔsɛ ɔyɛ economist, ɔno deɛ ne deɛ ara ne sɛ Professor Steve Hanke. Ɔno deɛ ne deɛ ara ne sɛ biribi biara a ɛbɛbɔ ɔman no mu biara nyɛ papa. Ɔno te n'aburokyire o, biribi a ɛkɔ so wɔ ɔman mu biara nyɛ papa, na ɔno mmom de ne figures egu abɔnten. Yɛnim baabi ɔte na yɛn nuanom bi so asom sɛ, oh, Professor hwan hwan kan no. Ɔnso wote ɔman no mu bi mu deɛ ɔkɔ, wote parliament, wonim deɛ parliament mo a mo approve nneɛma bi ne nneɛma a yɛde kɔ, because parliament, when you approve something si yɛmfa nkɔyɛ wei na nipa na nfa nkɔyɛ a, motwe nipa no ba parliament anaa mɛboa ɛsɛ sika no a ɔbɛgye yɛn deɛ bɛyɛ na ɔdeɛ ɔbɛkyerɛkyerɛ mu, mogye tum a ansa na wakɔtoa so. But saa papa wei nam social media egu ɔman no anim ase. The opposition no ɛyɛ comfortable sɛ papa no yɛ saa, nti ɔmo nso di n'akyi, nti ɔno nso anya ahoɔden ɛna ɔde keka na yɛkɔyɛ ne sɛ yɛnyɛ sɛ yɛ ana bɛyɛ. For all you know, you will get the opportunity, nti wonya opportunity na the same thing ɛna bɛ happen to you. Nda biara ne yɛgyina baabi yɛgyina, nti we have to sit down, sit up as a country and as a continent. Yɛnya biribiara sɛ biribi efiri buroni hɔ biara yɛ papa no. Me wura sɛ Kwadwo Boateng, wɔse yɛntena ase sɛ ɔman na yɛnya sɛ aborɔfo no yɛasosɔ wɔn so akyɛ yɛne a ne yɛkee secret ɛde ɛkyerɛ wɔn mo ɛna yɛate ne nka no ɔfa. Aduana. Ɛɛ. Ɛɛ meba o. Ma mente ketewa wei mfiri wansa na wakɔ ano da hwɛ. Mama, 1 minute. Meda ase. 1 minute. Deɛ me nua sɛ te bɛka na waka no because ɔnni asɛm foforɔ biara ka. Hwɛ, problem NPP wɔ ne sɛ ɔmo nye mfomsoɔ ntom. Wosi Matthias nyɛ credible. Hwɛ, ɔka nsɛm bi ɔn sɛ reporter wɔn mo ade kɔɔ parliament, ɛyɛ financial statement ɔmo de kɔɔ yɛ kyerɛ sɛ Ghana yɛatɔn 80 million ɛyɛ gold dollars, 80 million, but document a ɛyɛ official document a ɛwɔ hɔ ne kyerɛ sɛ ɛyɛ 40 ne yɛatɔn. Meanwhile so international ɛyi no kyerɛ sɛ over 40, 80 something ɛna yɛde akɔ akɔtɔn. 40 na aka ne wɔ hene? Akoa yi se documentary na akoa ne ɛka yɛ no na sɛ ne interview ɔka yɛ no kyerɛ sɛ gold no mofa kwati kwan so, kwati kwan so moka kyerɛ yɛ sɛ yɛyɛ oil for gold. Aduana, sɛbi sɛbi o, nyansa bɛn na ɛwɔ mu sɛ me phone yi yɛ 10 million, nsuo yi ɛyɛ 2 million, mesi saa na ɛte deɛ mede me phone no ɛrekɔgye nsuo, mede me phone no ɛrekɔgye? Mepakyɛw, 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 ɛsene oil. Eti the best thing sɛ wobɛtɔn wo gold, wokura wo sika na de akɔtɔ oil no company a wopɛ. Ɛne na wɔsɔ de gold kɔyɛ exchange. Criminality deɛ nti na mopɛ sɛ mowia ɔman no. Ɛtɔ so mmienu sɛ na wobisa no kɔsi bi na no na wayera sɛ yɛka sɛ Akufo Addo ɛna associate, Akufo Addo Prɛmpɛ and Associate adwuma nyɛ sɛ ɛyɛ adwuma anaasɛ ɛnyɛ adwuma. Eti sɛ nneɛma bi fa hɔ na sɛ obi Akufo Addo wɔn a na ɔyɛ ne client before so ɔbɛyɛ president no, wɔn a na ɔyɛ mo client no, ɛnyɛ associate yaa ɛna de ɛyɛ wɔn adwuma mbɔ wɔn. Etu kasa mi lawyer ne Akufo Addo a ɛyɛ wrong. Ɛkyɛ sɛ Akufo Addo kɔtena court dɛm ansa na wayɛ wa practice ami ehu so ɔyɛ adwuma. Ɛyɛ ne firm. Wɔyɛ, ɛyɛ ne firm. Firm no nso, Akufo Addo bɛdi president nyinaa ti, firm no gu so yɛ adwuma. Client a na Akufo Addo ɛwɔ nyinaa no, wɔn da so wɔ hɔ a wɔn yɛ adwuma. Ɛyɛ wɔn yɛ Akufo Addo nsa no adwuma ne wɔn ne dea. Nti sɛ ɔbɛtena na aka kyerɛ sɛ akɔgyina baabi aka sɛ wɔbɛtumi agyina baabi a ɛyɛ Akufo Addo ɛyɛ yɛwura Ɔtumfoɔ sɛ ɛto apem soɔ. Akufo Addo kɔɔ n'anim no a wɔne ne di nkɔmɔ no, wanka nso sɛ mefiri aburokyire baa na woyɛ me lawyer. Wɔsi adati bɛ ogye n'anim na ɔne ne kasa na ɔyɛ president. Mebakyɛw, menua, wuna anim saa time korɔ wɔsi mefiri aburokyire baa yɛ nyinaa, wo na woyɛ me lawyer, wo ɛna woyɛ me lawyer. Nso nipa bi baa yɛ bɛka kyerɛ wo sɛ mempɛ w'asɛm na wagye adi. Mefiri aburokyire ba yɛ, wo na woyɛ. Nti sɛ Akufo Addo yɛ yɛwuro Tumfoɔ lawyer na sɛ ne cases a na ɛwɔ hɔ nyinaa, Akufo Addo bɛdi president o, ne cases a na ɛwɔ ne chamber no ɔyɛ adwuma nyinaa no, waka sɛ ɔbɛdi president nti ɔbɛyi akɔ baabi foforɔ anaasɛ ɔbɛtwam, ɛbɛkɔ so ayɛ adwuma. Hwɛ. A me nua Sag anaasɛ NPP aban wɔnyi mfomsoɔ ntom hwɛ Yɛnkɔ yɛn ɛdeɛ ɔfa. na a minute a minute just a minute Ah, hwɛ dabi wɔwie oh, me ma baako wɔn pɛ mesrɛ wɔabɔ wo so wo koraa. ma ma me fom ano nsi mesrɛ wo Wowɔ biribi a ma ne nwie. Wowɔ biribi a ma ma me ne nwie nwie. mesrɛ wo ma me fom ano nsi aduane sɛ aban wei si wɔyɛ serious a nka nyɛ Aljazeera na ɔne no ɛwɔ problem o sɛ mebaa yie ma bɛka asɛm bi na mese Akuffo Addo yɛ dwamanfoɔ yɛ korɔmfoɔ yɛ sei Na sɛ mo, mo, wɔma me platform no maka, me na maka o. Adɛn nti na me na meka asɛm no a mese mewɔ evidence no, Akuffo Addo ne ne nkurɔfoɔ attack me, na wo media house no yɛ attack o. Sɛ wɔn se wɔn yɛ mmarima a Mathias no, wɔn mfa Mathias no nkɔ court. Hwɛ information a Mathias no wɔ, ɛne information a Aljazeera wɔ no. Sɛ Akuffo Addo di agorɔ sɛ wobɛsi agu n'anim ase Okay. no, woka sɛ Aljazeera yɛ information center te sɛ mo, wontumi ne mo nkurɔfoɔ no a ɛwɔ Ɔfa, hɔ no. ɔfa ata na wate ne nka no, sɛ Ɛdeɛ na ba. to. Obi yɛ money laundry a, ewiase no yɛyɛ no dɛn? Mm, wafom, wafom kwan. Ɛnyɛ Ghana mmara nko ara na wafom, wafom wiase mmara. Papa no abue n'ano sɛ wa, wa, wayi, wɔyɛ, ɔyɛ money laundry. Aborɔfo yɛhwɛ no, aborɔfo no hwɛ no. Nti, ɛna, meba, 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 meba. Dɛ, ɔwie, ɔwie ma ne nyɛ n'adwuma. Ɛno na president, ɔno, wohwɛ ne lawyer ne letter no, ne nyinaa wɔ mu. And two, ɛnyɛ nokorɛ da. Me se I listen to uh, Kwadwo Ɔpɔn Nkrumah. Ɛnyɛ nokorɛ da sɛ Alista Matias no law firm, Akufo Addo law firm no koraa onim baabi esi. Okay. Ɛnyɛ nokorɛ da. Ne case biara ni hɔ. Nti ntwa tosoɔ no bɔ sirimu Kyɛ ka. sɛ ɛbɔ sirimu ka ankasa Me ankasa me ankasa. adeɛ baako a ɛyɛ me nwanwa ne sɛ, nipa baako anaa aban baako, obiara sɛbe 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 abu atiefoɔ momfa nkyɛ me, obiara fa ne nsam hunu a na wɔde ewuri wuyɛ susudua. Ɛna meka sɛ tiger eye fo tiger eye foɔ deɛ bae yɛ ɛɛ yɛwura papa no de sɛ GFA president yi ɛnye ɛyi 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 deɛ ɔkatakata n'anim yɛ nua anaase deɛ ba yɛ yi ɛyɛ presidency ɛna adeɛ no kɔɔ yɛ yɛ yɛsi nyɛ nokorɛ Alistair so kɔfɛɛ bi baayɛ Al Jazeera foɔ kɔfɛɛ bi baayɛ a ɛ ɔmanpanyin kuro yɛɛ so ɛna wɔn de kɔ ɛno na ɛ nwanwa sɛ enti ɔsi nti sɛ to mbusa obi bi sɛ bo adeɛ na wo nko ara wo bi afa n'asɛm a sɛ yɛ no kura sɛ wo so na ɔde ba enti aban no bɛsɛte apo anaa ɔbɛhyehyɛ ne nneɛma yie. Sɛ wotie me submission a, ɛnna na meka sɛ yɛn mpanimfoɔ no a wɔwɔ soro nso, wɔhu kwan a wɔbɛfa so a wɔne aborɔfo no hyia a wɔbɛtumi adi wɔn nkɔmmɔ. Because nkɔmmɔ no a wɔne no bɛdi no. Eh, Nyame yɛ adom a 13th. Eh, wo thought, expectation, eh, surprises bɛsisi anaa? Meda ase. Ahoboa bɛn na NDC ayɛ? Aduane wei. So wonim sɛ Al Jazeera ɔyɛ big institution anaa firm? Yeah, oh yeah. Oh, mesrɛ wo, mesrɛ wo, me tam, me tam. Ɛdu- mɛ- mɛ- Ɛyɛ ne time me ɔde yɛ tam, adwuma. mɛ- Ɔwɔ sumedu. Wonim Ɔwɔ sɛ sumedu nti ne Al time ɔde yɛ Jazeera adwuma. no, ɔmo yɛ sɛdeɛ me nua NPP ni na akɔnfɛm sɛ ɛnyɛ sɛ sɛ wo ɔno Kennedy Agyapong kora kɔ president hɔ no wɔ that bribe of 20,000 no opuni ne ɛyi wɔn amfa nkɔ kɔɔto korɔ naa sɛ papa no a wɔredi asɛm no ɔnyɛ credible. Okay. Na nokorɛdie nni ne mu. Ɛyɛ Nti Justice Ononiga. Ononiga aban yɛ nsa mpɔnte judges ankɔtena so ɔmo ɔmo antɛne no. Judge fo lawyer foforɔ ɔbaeɛ asɛm bɛn kwan ɔka sɛ asɛm no yɛmmɔ nto ngu koraa ne yɛnhyɛ aseɛ foforɔ Okay. because ɛkwan a ɔmo faa so dii asɛm no ara de kɔ na ɔmo agyɛgye wɔn mo awie abrɛ a court of competent of jurisdiction ntumi ngyɛgye case no koraa no ɛnyɛ ade nti yɛn yɛni no foforɔ ɔmo kaa yɛ no ɔmo tie ɔmo tie nyɛ nɛ nɛ judge aba a asɛm a 4 years asɛ 6 years afei ne yɛ saa akɔ start nti wɔka ɛba credibility a Al Jazeera no wɔn mu nim Akufo Addo paa ne n'aban sɛ wɔn porɔyɛ nti wɔn de wɔn nsa asosɔsosɔ nneɛma mu nti yɛ judges no ɛwɔ hɔ no wɔn nyɛ credible ɛna wɔka sɛ yɛmfa obi nkɔ court metaa mo so a wɔbɛyi ma firim wei ne deɛ wɔn ayɛ deɛ mu nka hwee o me na meyɛ wei mu nyinaa nka nnɛ ka yɛbɔ ma sɛnnua mu. Sɛ ma ka kyerɛ sɛ wɔ 10 minutes. Aduana, NDC ɛrekɔ congress anaa conference anaa primaries na yɛbɔ mpaeɛ sɛ sɛ tie biara no yɛbɛwie na asomdwie bɛba. Ɛyɛ politics sɛ obi ka sɛ yɛbɛbɔ mmaa yɛbɛtu ani a memɛtena ha nka nkyerɛ sɛ ɛbɛyɛ frenkyen mu so far as ɛyɛ election no deɛ mmaabɔ no bɛba mu because obi hunu sɛ ɛkwan a obi de bɛfa so no nyɛ a ɔbɛ voice out deɛ ɔno nso de ne fa so no bɛyɛ no sɛ me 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 because meyɛ chairman, meyɛ organizer, meyɛ sɛ megyina me mudie so na mɛsisi a sɛ tie biara mente me ho bɛba. Asisie so deɛ ɛya. But the quality anaa the quantity of asisie no anaa mmaabɔ no ɛna yɛde bɛhwɛ ahunu sɛ ampa nkurɔfoɔ mu ayɛ ready anaa yɛ democracy no anyini. Okay. NDC nyɛ soro abɔfoɔ o, ɛnyɛ Methodist conference. Even Methodist a me meka ho bi, wokae, yɛkɔɔ Sunyani, election, nkonnwateɛ nyinaa amma mu because obi ahu sɛ wo a wonim hann no adɛn na wosɔ de asisie ba. Wote aseɛ? Nti saa NPP foɔ ka sɛ yɛbɛbɔ mmaa, yɛbɛtwe nsekan koraa a, Ghana yie ntia. Ɛwɔ sɛ yɛtwe. Including NDC foɔ ahunu sɛ come what may 2024 NDC bɛba power. Nti obiara nim sɛ meyere me ho na me win primaries wei a mɛkɔ parliament anaasɛ mankɔ parliament koraa a ɔfan na yi no a yɛnni seat no bi a menya appointment yɛhwɛ me mmɔdene bɔ a. Nti obiara de anigyeɛ, ahokeka ne aniɛdene awura election no mu. Ɛndeɛ mpaeɛ a yɛrebɔ nyinaa ne sɛ yɛnhunu sɛ ɛyɛ yafunu baako mu mma, ɛyɛ anuafoɔ ntokwa. Na aduane koraa sɛ moredi na ɛreyɛ asa a, ntaafoɔ ne tawia na ɛka ho ne nyankomako ka ho o. Anibere bɛm because funtum firimfo dɛnkyɛmfirimfuo, afuro no yɛ baako pɛ, tiri anom dɛnti tɛkyerɛma dɛnti. Sɛbe mprɛ aduasa apereapereɛ yɛ dɛ ɛba mu. Ɛno nso nkyerɛ sɛ yɛnka ɔman no a Akuffo Addo asɛe no awie no, yɛnkɔka ɔman no nto amena mu. Because nsunsuanso bɔne biara NDC election wei de bɛba no, ɛbɛ affect ɔman no ne ne daakye. Nti yɛn nkorɔfoɔ no nwene nkɔ nkan nhunu sɛ ampa me personally deɛ nka mewɔ interest wei, nanso yɛnwene party no ne ɔman Ghana interest no, ɛyɛ superior. Wotwi mu kyɛn yɛ especially yɛ ɛyi presidential yɛ yi wotwi mu kyɛn John Mahama bɛ win. Saa. Ɛno deɛ wotwi mu akyinnye bi ɛni ho. Ɛnyɛ nkɔm ɛna mehyɛ ba mm. Wotwi mu kyɛn a sɛ election nyɛ nnɛ na yɛn nyinaa me no mmienu nyinaa yɛkɔ election. Mm-hmm. Ayɛ te sɛ NPP deɛ ɔmbɛkɔ yi wotwi mu kyɛn Alan Cash bɛ win ne. Ɛno deɛ akyinnye biara ni ho. Ei. Sɛ wotwi mu taa na bɛ win ne. Ɔfa wo so wɔka biribi foforɔ. Oh na sɛ wo a wonim saa na John Mahama deɛ no bɛyɛ but ɔwin wie a nka bom a yɛn nyinaa bɛka abom ayɛ adwuma na yɛde NDC no aba power na mfomsoɔ bi a daano bi yɛyɛɛyɛ ɛmaa power no firi yɛn nsa anaa Ghanafoɔ Mobɛsua nyansa. Yes, and we have to. NDC nkoa ne political party a ɔkɔ opposition a ɔhwɛ deɛ ne mfomsoɔ no wɔ, baabi a ɔhwe aseɛ na ɔhwɛ na ɔhyehyɛ ne nneɛma yie. Ɔhu sɛ tumi no kura wo a, yɛreka a na ɛyɛ wo sɛ ka no, ebi ɛyɛ nyansasɛm paa na yɛreka kyerɛ wo, but tumi no kura wo nti w'adwene yɛ wo sɛ oh m'atamfo. Akuffo Addo yɛreka sɛ n'amammuo wɔnsesam deɛ wanka sɛ wɔn a wɔrepɛ appointment na ɛreka. But Ghanani bi a n'adwene mu da hɔ biara hu sɛ ampa sɛ Nana Addo nyaa ɔdɔ ne akoma pa te saa ne nkorɔfoɔ ne ministers no bi a nka bi a nka nnɛ baabi a aduro no nyɛ no na ɛbɛduro. So ɔte aseɛ? Nti mɛsrɛ, yɛate sɛ wontumi ne NPP foɔ no astate kasa. Wɔn bɛyi, oh wɔn nso bɛyi parliamentarians ama yɛ wɔ region ha. Ɛnyɛ, menyɛ, menyi, menyi ntum saa. Me nua, Aduana, wonim me. Na wo so wogye tom sɛ wɔn bɛtumi ayi parliamentarians ama mo? Oh yes, they can't, they can. Saa. Sɛ wohwɛ sika a wontumi na ɔno ne communicators ɛbrɛ na me ne wo kasa yi, agogo ha yi ɛɛ yɛn nua Ɔbaadabɛn da so da hɔ o. Agogo ha yi ɛyɛ nua na wontumi a wate o nyɛ sɛ wɔntee, wɔntumi ntwa n'ani koraa nko o wɔntee sɛ wopɛ ama me ntena sese anka sɛ wontumi ne ti kɛseɛ anaasɛ ne hwewa abɔ ntase nka wɔmfrɛ sese yɛ a. Ɔntee, ɔntee. Wɔn. Yɛaka asɛm wei nso sika Wontumi to a extent sɛ watumi yɛnni no a ama. adɔeɛ ahyɛ ne ma no. Me dua. Sɛ wate ɔbaadabɛ yi asɛm a, Wate, wate paa. ɔsan pɛ show saa no. Wate paa. Deɛ, hwɛ, Aduana, platform wei a ɛyɛ 101.9, ɛyɛ Agyenkwa no, ɛnyɛ station ketewa o. Amanfoɔ monitor ne kɔ akyiri nso. Asɛm bia ni wɔbɛfiri atɔ wɔ ha sei a, NPP or, or NDC, wɔn ntie. Wɔn hwɛ tie paa, wɔn peke, wɔn nya. Nti sɛ obi yɛ sɛ mente yɛ, ɛyɛ nyaatwom, nipa bɔnesɛm. Yo, Nti ɔfa deɛ wo tam meka na ne so. sɛ, medaase, deɛ meka ne sɛ, yɛnkɔ, yɛnkɔto aba mma. Ɛde ɔbɛma wo sika. Sɛ ka sika nko deɛ a, ɛneɛ sɛbi nka yɛkɔfaa ayi, papa Soma Banda ɛna ɛbɛdii wɔ ɔman Ghana so. Adata mu koraa na yɛkɔ 92 so wɔbɛkan a, na Kwabena Daako, Akokɔ Daako, na ɔwɔ sika sene wɔn nyinaa. But Rawlings na winneeɛ. Aduboah nso twaa no. Nti deɛ mɛsrɛ ne sɛ NDC delegate no, ewiase nyinaa ɛhwɛ yɛn. Yɛ make sure sɛ yɛbɛyi nnipa a wɔbɛtumi akɔ fam atwe vote de ama NDC na yɛawene Ɛno 2024. yɛ ɔfata na wate ne nka no. Ma menkɔ me wura Seth Kwadwo Boateng hɔ na akora yɛntie no. Ɛdɛn na ɛbae? Me wura. Ɔfata ɔbrɛ paa o. Saa o. For the first time ɛnɛ wabrɛ papa. Congress yi a ɔmo kɔ yi. Me menim sɛ me deɛ me nua no no menim sɛ Kwabena Dofoɔ paa na ɔpɛ no saa nka odi na ɔmo sɛ NDC bɛtumi awini 2024 ɛyi no ɔgye di. Mɛma no one minute sɛ ɔgye di deɛ a IU foɔ report no ɔgye di. Aduane, the fact of the matter ne sɛ NDC kɔ 2024 election a yɛrekɔ no, yɛnni nna IEA anaasɛ Akufo Addo failure so Oh, o. dabi, asɛm a mebusa no, Yɛn ɛyɛ yɛn yes or dwumadi no no a ɛna asɛm yɛreyɛ no. no, Oh, afifa ɔfata. ne ho. Ebi na Al Jazeera foɔ no reka no o. Ɔfata, Wɔbɛtumi ɔfata, atutu ɛyɛ, tutuo, ɛyɛ, ɛyɛ, wontumi wɔbɛtumi nyɛ asɛe no ɛyɛ, sika wontumi ɛde nyɛ no, ayɛ. ɛdeɛ na bɛyɛ. Enti ɛno na ɛwɔ sɛ NDC Ɛyɛ, yɛ, yɛn Ɛyɛ, ɔsɛ nnipa time na ɔde ma yɛde wagye yɛn na- ahoɔden ɛna ɛyɛ adwuma, nyɛ IEA. Ɔsɛ wagye na- IUA report na yɛde yɛ adwuma. Nti wonyi nni, Aye. nti wonyi nni deɛ NDC ntumi mma power. Okay. Sɛ wogye di so deɛ a, wɔn sɛ John Mahama na ɔsɛ ɔna ebi ebi leadi no, wɔn sɛ ɔleadi deɛ a mo bɛ mo bɛwe. Okay. Aduane ba, Afunwa so ɔkyea wo. Oh, megye no so. Ah, Afunwa Megye no so so. ɔtie Me wo nua paa. baa no, megye no Ah, so. yeah. Ɛnsɛ me ne ne nyinaa na ɛyɛ the same course. Ɔyɛ civil service. Ah, ɔyɛ very nice lady. Eh, wo so yɛ communication? Ah, me ne Hey, ne Ghana. nyinaa, me ne ne nyinaa. Ah, ɛmu ara na yɛgu a. Aso yɛ communicator. Yeah. Nti Afunwa baabi a wɔ biara mɛkyea wo. Human Na resource, memfa communication. Na memfa Eh, wan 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 wan. Aduane ba, memfa saa akonnwa wei so nkyea yɛwura, the treasurer of our party, Dr. Charles Dwamena, the humble man, Dr. China no. very nice man, Dr. China. Mekyea no baabi a ɔwɔ biara. Ada a ɔbɛba Kumasi biara, ɔpromise me sɛ mo station ha will be the first station a ɔbɛba abɛtena ha na wakasa. Nti Dr. Dwamena baabi a wɔ biara, Dr. China as popularly known, mekyea wo baabi a wɔ biara, na makyea yɛwura Senyo ne ne aid no so no no. Aduane ba, NDC Congress, ɔmo kɔ Congress biara na makae yɛ maame wei, ɔmo maame yi a ɔsɛ wɔkɔdwo nsɔ koraa na ɔma ne nkɔdwo nsɔ yi a ogya ba NPP a na me werɛ fi ne din. Maame bɛɛ no. Oh, dabi dabi dabi. Afi ado. Dabi wɔn de wɔba dabi. Oh, ayi PV ɔbɛn mo time a maame yi ɔsɛ ɔsɔre akɔdwo nsɔ koraa ɔmo ma ne nkɔdwo nsɔ. Ah, Wonnim biribi a mɛyɛ a. oh, dabi dabi. Oh, maame mbɔ maame bɔ ne din kyerɛ me aduane ba. Oh, ne din aduane ba ne din ne ba mɛ mɛ mɛbɔ. Ɛyɛ o deɛ maame ntoa so. NDC and Congress is like Sodom and Gomorrah. Ade primaries no mu Primaries yɛ. primaries a mo kɔ. Yeah, NDC and primaries Election. Elections no. Ɔmo deɛ ɔmo kɔ no sɛ ano ɔmo abɔn ne ade ade no ɔmo mbɛm. Nti he is reporting Asiedu Nketia to the General Council anaasɛ Council of Elders no. Nti sɛ ɔmo anhwɛ na ɔmo anyɛ yi deɛ a saa elections wei na ɔmo kɔ no ɔmo nka ehu sɛ ɔmo nkɔ mma fie saa akwa. Saa. The war has started. Me say Daily Guide wɔ ha nka ɔkan bi. Anɔpɛ yi, that's the report. And Asiedu Nketia, as I know the man no, sɛ onim n'akoma. Ɔno ɔnyɛ n'adwene sɛ ɔno ɔnyɛ kasa ade wei na mɛyɛ no ano ɔyɛ. Saa. And sɛ sei nso na ɛkɔ so deɛ a Ofosu Ampɔfo sei ɛne ada ne duru hɔ a sɛ sɛbe yɛn nua Hausa ni ka kyerɛ sɛ da ne duru hɔ a wɔde di watam da ne duru hɔ a ɔsɛ ɛda ne duru hɔ a yɛbɛhwɛ sɛ obi a ɔsɛ ɔyɛ Kwabena Dofoɔ ni ɛsɛ waduru hɔ no yɛsɛ ne din ni abɔn ne mu nti yɛbɛhyɛ ɛɛ ɛɛ national security yɛbɛhyɛ national security foɔ ɛsɛ ɔmo nyɛ ɔmo ma ɔmo weapon no so na ɔmo ma security no nyɛ tight because nkɔfoɔ na ɔmo kɔ election no yɛnim wɔn because ɔmo sɛ ɛyɛ revolution mu na ɔmo firi baayɛ ɛyɛ mogya mu ako mu ɛna ɔmo firi baayɛ nti ɔmo no when sɛ ɛba sɛ ɔmo unleash violence a ɛno deɛ yɛ ɔmo ade ketewa bi koraa yɛntena hɔ ɔman no yɛ deɛ baabi ɔmo kɔ hɛn akɔyɛ adeɛ no nyinaa mpo no ɛyɛ ɔman no property nti yɛbɛsɛ security ni sɛ baabi a ɔmo to aba no bi ɔmo nkɔ obi a ɔbɛyɛ bi ɔmo nyɛ so ɔyɛ NDC ni nti no ɔnyɛ Ghana ni. Ah, na wakɔfa aba mo bɛto aba mo bɛto aba wa wo ne wo nua mo bɛto aba ɛyɛ decision ɛna mo bɛ take na wo de aba akɔhyɛ wo ho wo de aba abɛhyɛ wo ho sɛ wo de bɛbɔ wo nua na security na tena hɔ sɛ because of sɛ ɛyɛ NDC foɔ mmienu ɛyɛ NDC foɔ mmienu nti ɔmo nyɛ Ghanaians eti baako nkum baako. Ɛdeɛ reba saa security no wayɛ n'adwuma sɛ mmemme yɛ NPP ni ne yɛ kɔ election sɛdeɛ yɛkɔ election yi na me na mi wɔ Justin Kodua na mi mi nua a ɔsɛ wɔwɔ yɛwura ayi John John Boadu na yɛtam mmaa. Ɛsɛ yɛ yɛboro yɛn ho a, ne security ni anaasɛ police ni wogyina hɔ anaasɛ military ma wogyina hɔ, wɔsɛ ɛyɛ NPP foɔ na ɛkɔ, nti no ɛmfa me ho. Ah, mokye me a, monhwɛ me, because Ghana, Ghana, Ghana edin ni yɛsɛ no, Ghana democracy ni.